Ede. I know. Sir. I'm pretty papa. And no cry, they walk me cry. I did be chilling by my room no the for ba. Papa chopa. Only I never know. I am papa mammy to say. To me chilling some mono. It's my 2 hours and master says, I won't put coffee dia. And I was what dia. And there's name Joadia. Stawa. At mother. And they pour me. Me. Me never see was I. So now young coon. Into betting my career, you to my sake if you cratch them. So to got a bedroom one more. About go down home at the bunny before my own put your to do. Excess and got the bunny where say your brapa and got the bunny better busiamoa. Ye dear be a bear busiamia. I don't want to bunny that brabani woodini. I am a map of Necone. Quite a few questions on Abana Fabebusa. Sabana for Samoa. About what I know got the bunny no abet. No to Montem. Sewa. Got the bunny away, so brava. Got the bunny away, so brava. Amen. Mimi ya hehe. Mimi ya. Na oho. Ejiwa msadi kwa sho ntwe pacheme. Na me be so nsu na enye ye da. Oni minti. Minim de kodi ya. Miyim kamedwe mis man pa baby am fine me ho ya. Ngwa seba. Etu bo me di se me so na ne kan me. Esa se bi aho ha nya ho popo. Akọ. Acha me se me ba ho so na enyema jinsem a. Nka na ka koyi bibi ho. Nti be so acha me wate. So se me no nti ne bon ni. An sure me nsu keke na ka me se me nsu. Adede na da me. Edie pa na da me nti nsu a. Ti na ye me mama. Ani. Oh, it's no one da. Me no wa jobo no makoma mo da me dom ke. Sewa. Wacha me wate. Mate, nso ma ye obone. Wacha me. Me ni kofi. So man kana asam na nchiro. Na mpese me hu bebi ba kosi ansa. Ti nso fache me. Kama me disi e. Nso ni kofi. Unyo we. Ni kofi. So me ka say promise me. Ni ma say kan ken. What? So me ka say train them pro. And you will still go me. Kwankwa ni asna di komposa edo. Na pa ba ba to yeso. Ti yenko ho. Nko bonko mo. Ni. Ya me. Oh, ba se. Ya. What? Hey, Okwadi. E come chile wo. E never. Una utwi bia adu. Enye. E benin kasantome, ene kasakwana nanom de chire akankasa no. Me ye firi ho. Anka abeti asese. De mpanyina ka to wo no. Yense na ho ne ye fitu mai. Sesi na wura fi se empenya kasa de wugina wa wuhu no so penyin te foma wuhutira e ka yon kogoro ho asem kire o se nan ka pese ogidi nan ka so obo bensu ne obusa bokoto se ni ti wei enya hwede ayon kofo ayo iti ya media minim se de wuti o nanso me kwa kan ho na bejadie ne mpo kro ba akwa ko hu o odansini ni hwan Sentisa, me too for no tea, na hwe wo ye wa yonkoguru mu a. Meti asi o, na so na wotwe ne bi abobena. Papa mi ni wushi. Papa mu di to me so, eye ntwanto so. Mi ni wasam ni wu bibia. Ma anye bibia. Okwade. Wo di mu wo wi o. Wo se, betumi asa wuti. Nanso ayonkofo na nwena to so no. Why na bedi wedi?
Afi wa hu se mpanyi ka se tufu enti na hwe abo won won nam doctor so awo. Ayo nkofo na ebo nsiri hehe. Di opa wanyaw. Tie mi kwa. Tatina ase. Wo se me dia ani wo. Manimu ni bi, machi ni bi. Abo kusi, o sina baby afo na nani wa. Nda bonse. Kodi. Mate. Fa dia sheni mu. Baba kina. Ana uko dai. Okodi. Afidi okodi na nkasa oti asi. Jewa okodi onti asi. Okodi ebrins ma onti asi. Unu se oninta krabo mu nyina hima. Wa so ninta krabo nyina mu hene. Ebi okodi ani hunu no. Abo bi ani hunu. Ai go okodi ya. Na de ka se kodi ni ngi. Oya aboa. Bare makuma ni. Kuna hene waka sembi. Osi edomani sandie wo sunta krache. Okodi akoye hime ni se modu no nyina ni san. Empenye sisi wode hia nko a akwa aduane. So ade o so hu ni se aboa wo bonto onfa no ho monkawa. Wuti nkosua ho a yempa abo. Ya wo pa no bo no woto ba akopa a nkosua nta ase. Na wo so hunu se bio ufra ntomago ukodi abi pragu eso ise tere ya obeda kata wode jaso. Me ba we muso asem we. Wo hunu so wode hye ni akoa bi. Na ade hye ni afena bi. Enya asema ma afena na de bemda. Aka kasa yese eningwase amfata kan ni ba. Enti se no kura ne fata donkwa na afena no. Ye bekata so. Ye di nkontompo ne fra no na eningwase afata no. Awiemfo ba, ye ni ba, yo fra ntomago no na de hye anya no mu. No wo sene. Papa. Wobu besa. Papa adan. Ye o kan nyina so menti ase. Temi kan nyina ne se hwe mu ye ewa yonkokoro. Hwe mu ye ewa yonkokoro. Susunya hotoso wa yonkofo so na yonko betwe ase akunya. Yonko nya o. Odasani a friend yonko. Onye nipa. Papa. Pacha mate. Yo. Me fe chire wa kotete abedra ba na ayeduane. Yo. Ewi abo. E wo senka se me ye aduane. Yo. Abebu sa. Wetimi ko. So kotete abedra ba wetimi. Yewa, ye tiene se. Abedru kura wo kotete hwe ho ye wo yonko. Papa. Yonko betimi ahia akwam de nkomo ahya wo abedru no wura befi. Hwe, so wan hwe ho ye wo yonko ho a. Wo kotete abedru, omo mo akotete nsanso no. Ye yonko betimi aye wo no. Ya ka yonko asema, yonko nte yonko ase. Na yonko hu de yonko be yonko. Yonko. Ngati bani wawe sabra pa. Ngati bani wawe sabra pa. Mahwene mi musabi. We musabi akwa ne wo. Pasatuo na jami duwa na nso. Medru mi nua jase we de. Memfa ha na menchia ne preko. Na mehwe se de ono so na setene mu sete. We de nchia.
Medasi. Odman ko chimi na adum nti. Me ho ye pa. Na maame na nkura yi wai. Ma hwum. Hey. Say the obesi ba bia. Kofi aduru die. Oh ya akura bi. Ni wa so na dwebo. Nyasem kitwa. Na odase nso. Mo ada bia ode bo ano. Dabi, se bi eburu, se bi enya do, se nyina akwa ni papa akwa. Nokre. Ewo bi na akwa bi. Etoda afọ obi afu, no ati asi wosu afu. Nokre. Saa no bi susu be fa wosu afu. Esu onu su afu. Obi e, omo ho ye die. Eri ampatatu kwa. Saa. Jase. Eni ma mensa afu afu mu ntinti mafu. Jo. Eye adepa. Ohene ba. Eche kuruwa ne ba adepa. Mahunu. Saa kwada no. Unso yo ba. Ma so de mu wosu ahodo. E super na sei. Ene ne ban. Afọ akwa me bo. Se de wusi busa asemi die. Mi an me kaka mani a wonni baba ma bia. Meka se bia. Ekwa bi so ne bia opese wo hunu ohene baba na brabo ne se de wusi tie na nka mpese. Maka se bia wo se na wade ama baba ma. Na aso busa mi die. Ya so me yiri ko yi e ma metiri kura da se me nwale. Na de wo mu ni se enya wade nko an me busa ni pa bi ase. Ya ne wo kuro me ye bi kura no busu ni medi nkomo bi asie. Kasasie bi wa akiri. Na se bi panyin se dua ben na twi. Nokre. Efi ho de ena mo dibere wo kuro mu nti udi wa akwa ni aba. Eye de ya o ye papa obeda su kakra bi edi. O ye bone so obeda su kakra bi edi amwo hu. Eno ntia. Didika no mesa ma bi Monica sa. Nokre na wo kan. Nkwa ya no. Nipa de wo ho a na se bi nkankan ni afi kuro de mu. Mo hu obi a ni se bi ni suba city a no so ya na boa. Na ohene baba de. Nokre wo ni se medini su ne ban no ne na brabo nyina egu nsani ani a. Metimi akasa ne papa mu no. Su ba mpa mu no. Obetimi a twe be duokono. Ebi adu na meti afiri mu no kire se oyi ni panti. Oye obi a obi timi hye na chi ehye ne kutupa. Yese ya na. Mi hunu sa. Ntina meka se ni suban no se yakasa memfa mu nsani ani a kana dodo no mema ne be duokono. Mi hunu sa so ye basa. Men se kasa pi. Eye. Obe mi a meso me ben wi de. Bi sa kire madwena. Na ba wani. Medasi. Mekofi. Se wo se wo nya basa. Oh, Debbie wonya basa. Die mimi ni mu no. Die ma hunu no. Me jama na ka woni mu. Oh, se ka so bi nya basa. Na yese okuta su papa bi abi. Die mimi hunu no. Se die otie no. Na ohwe a obi jama na ka. Maybe we afọ akwa. Yajo. Asem bi wo ho ana. No kure nyame ani mu ni. Bibi wo ho a mami hu. Why? Sa se mesia bi hu da. O yero no mani nyina pie o. Nkwa na ofi. Asemo. Nako na meso akọhwe se me ba no. Wa ye bibi amape bibi edi. Se de me kan no. Me pese me hu no so ni ne ban ne kwa. Why? Uji ni se bibi no. Sa se bibi a hye de ni ho. Bibi akura ni ho. Sa. Sechua. Sechua. Mame. Ede se dia hu hye pa na wo hye wo sa no. Se me metie ye duane. Bo mo de akọ dem no wada. Sechua. Mimi eti wo hu se no duane. Mame, za wa wonu mta duane ye wa na wo ye wa de bi so mu kura wo se mta na wonu hwe ye. Enti bu nta me mama me je dem. De ti am ya me ma de ne se. Ene na mafo am aba no. Bedwu ma ban ti ase. Wo mu se wo no ma me na ti ade achi. Ese wo no aduane. No bi sama me de na obedina me fansi so. Wo misa. Wo hwe me a me ye ya no de sa ba bata wa se wo ya se wo nye. Sa no de na emesi.
anything ya me ma wonye aduane ne ti se me wona ka be busa me a ka be mu anoa ntu be ye ma me nka wote setwa kunya tsasa me so ase ni nkomo why tena we mu na we ni se de aza me ne wo be kontoko bi ye setwe sisi ya wona mu be ma be na aba wakwe Amen. Na me na be de be me ya den. Wo de be me ye den. Wo be twitwa na sidia so no ano anawe. Sechua. Be ma be na ba wakwam. Ha wono nam se fasa ware kwa so a wo se me de be me ye den. Wo nim so wo ba be ware. Na wo du mpani mfie so. Ha? Sechua. Mame. Bema bena se woni ni tuwa na monfa ware kwa so amo hyehyehye wana se woni wadi nkomo kasasie bi sa Ne kan say se da wuzi kan nti e pem me preko pent na me ho anu yi a me mfa ma mami me ne kurom ha de me no bi asa o no bi asa wo me kwem Sechua mami ani wonyini nti se opo bi sa wo wakwam ene me di mani beto to fom ti se me hia be ma me a me hwe se na ho ofen se na osi nyina so osi tie no be boa me a me ma me kona ni makosi ni pe me na hu atenka me wo de ma no fio kana man ne chichi ni kope dompe enye dompe ne chichi ni kope kana man enka wo ye ne sanka mfum so bi ani ho me so sebi enne me mani bi wono mo akoye sa obeka se ase wo ho abo ho so na watwene wo fom nti nyabotre na krama no chinchin mahwehwew so wati wo yo ba de se wo bu so wo yo ba ma be ma be woni be se wo pe nti se wo ye wo niema a be ma hu a wase wo pe fa ware kwa so enya kwadworo ne wo ne nam bachire no na be ma na ba fia be pe wo toto akwan yie se wo ba sima woti mami se sa na ka dia mate ene me so de me mpe be ma bia kekew na me de mema nam krom ha obobu ho no ma wonhwe no hu yie na fuse denche oba hu se ne wositie hu se ne susitie ma me de me pe be ma obosi be ma wo ba esi be ma nie be ma ne hu ofa nkasa no bi na me pe wo chire mu a wo pe be ma na ho ofe na wa to hu papa da o pa hu no na me o pa chese me pa chire sen wo hu papa nka wo ntra kan zi hu na wo ge ka no se wo yale na bibi e shu bi ba wutiri mu a se wo pe be ma na ho ofe wo hu papa ka wo ntra kan zi mo na ge ka no wati ene ma me ene una wa mpedi ne ye wo to ho nyefe me ho fe na wo ka tebe se na ma mpedi no wo didi matem ana enti na asa em nwa no ka so be ye de na me akwan me pa so me nya de he nje ba nchina betana se se wo na wo ye de na me to na me hwe papa ho nya fe nka asa se wa me mabreu me so mabre o so mabre adan na me kama kokan koka mnu me nya ne benya nsunsu aso wo ye so eti kwara koka adan me sinya botama kaka ka wonti adan e de ba sema o so wa no aye din wo me so na se me nya de se me kroko wa wonti me kura dem pese me kan e twa yasu na me no mi no transuo no a oni kum ubehu oba na wonni nkwana no me ko twa me mesu na transuo ni de ba dia ye transuo na de ba dia wate show huye ne me kama no se wo ma wano fo na wano patre na wo koka me jaw kwan shede yem koka wo ba jiwa ni so koka ne twa ye me se sa na nya sa ko me okutamo abani so ko jaw adawruma kunje ni ba se wa mpa fo be kunwa hima twonko mo wate
Adama. And you dear Kunkun and the bedini, or Trajan Katushimbi. But I was it. To our commons. Aye. Who know what you went to? A comment and the cost 1 year, man. Comment and the choir confirm. You boss us so. The debauch of the debate. When I confirm. What a cocker. Are they? As some could to Bonic to what do the monitor. Oh. Yeah, you know who's out the shable. Oh, the shable, but it's not the shable. Over Pro said the Mawa. Yo, over home. I don't tell my power so. You are the Mitch to cry. I would have yo. Have a distro. I don't know what's there. Hey, oh dear, call your what you said, but then I call. What? Match them the busy me. Mecca. What? When your pa. Hey, Adama, Teshua. Hey. Now what is saying? Yeah, what you Teshua? You are none of us sick. How so? Adum. Hey, Adama. And yet, Sechuani. One. Hey, I just said you are why your father. Yeah. Share. Hey, Adama. You present Kamakana Makufi. Oh, Teshua. Oh, but you can't manu, so name a way. But we know Jonas when I couldn't be see ya. Nanny Danaso. Oh, they go cat, said your man. Debbie. Coffee didn't know be asked from Mamma Canamano. And never one or example see what Pessy. It's you there or cacan and ya when you could ye. Oh, do you bone a Debbie? Such you are why such you are Dada, Homman, who told me to see it. Yea, ran a talk, ran a two, ran a bassa. Dada, yeah, Ababa Wani. Why a feather do? Hey, yeah, that's true. So sweet dinner home. And I'm a catcher who know. Kufia, what can I say? Mamma, where? I feel you from Uba. Sour, because you don't want to cry when I come in. Oh, Munai, I'm going to go to anything to the actually this year. Sour, you, and I'm assuming the mochi. Ago. Leo. Hey. Another man, quite you. I don't know. Oh. What's your name? I'm Tina Manam. Oh. Yeah. The work. Oh, Debbie. What's your dog, Mammy Reggie? Why? What you can be here. Aja, me yon kobre bo pa ni jiwa. And the corner. But Reggie walk with it. Me by Jiwa. Aye, Papa. Boy. Oh, one can't tell. There be very well. Ah, me yon couldn't just say. The dear gratia, your corner cran and between for ye be a boom. Number said, didn't maintain and come home at check. So one powerful bow. Continue by say one powerful back. Oh, ban me by Jiwa. Me uncle. Ah, my uncle. A tuneful. Oh. The beard chin saw the banner of tuneful. Come on. What that on your audio? Qua bem cacra. Cousin that. And qua bem cacra. And the jam is so back at him, but you won't a pan come over. To one more dear to shame conquering and I say, Matty. I don't know my catching on you, see my channel. Why? And then patch yes, you. I was in the name home. As a Jiwana, we know. You are on your number, Madame. You let's see, patch and papa. I never to make it. You say one powerful back at you. Continue back. No young cook, but a boy named me by Jiwa, a tuneful. Boy! Mau, to Sumau 9 Let no fear also would say continue and we need Yabodom. What our room, why? I'm not a situation. Mrs. Sadia was finding who was seeing the pen, who be that.
ahofe tina me ka se nka ye ka me ye ba kofi Wo say? Bam. Bravo. So fom kwane se wu a wo chisi kasa bi a men no mo no. Besi ma gongo, eye ni besi ma gongo so ya be. Sabana fusemu a eba kwada no nkate bone no abetinam no ototo montem sewa achifo fe wa che kwabla bena ma kwasida ka kroja ya so hwe ye wu ye hwe ni yo enu gwa se ba kwa wijino